Snap pentu uhe basket ya edikan ya doko broninsa ahodo bebre snap pentu no so ehyemu bi ena broninsa ye friend wine eno so adaka baako ena etoso mienu den a me nana odidi wi a obepe coke ana moto bi ade aguso eno so adaka miensa na ya hihye ne fefefe to aso mienu wo ho no afei ibaye mi na aboduku mi ma me se obaya box fefefe abroni friend silver box yi mi nana na hima enema ne ntoma ye friend Dumas ahodo bebre ena broni duku susu a mi nana abobi ena eka ho Odaroma ahaya de hifie nananom ahemafo nananom anchan konwa me ma me ba ya box esi anyina ntuma ewo mu nyina ye waha me ma me se eno soso ade hie ofia omne ma ena ewo box nyina am eye waha ena ye drinks no so de makeka obasi ohun wache enye so de nani no de be show wa be numnufo no okoda bi obaya okuta broninsa pentu ensa ahodo bebre ni ahihye no wo mi ni nyina de oba wo de be chia wo no wadaroma okuta nwan pentu miensa owie wo se da bi na yima wo modwo wo nkula bebre sumwo doko so wahihye na daka mienu aba meka ho owie wo se hwe na mba me ma me na me se ne ho ayefese de bi e wo dabo Bontuma ahodo na wo box you se oba ose wada maniema we nyina oba bi ode besra wo no owie ye so a nimfonyini mfonyini enso aba ye wie bebie no so wada mo wie ye obu amade ka ho wo wie so ntuma ahodure ose nanam wo ho wade hye mo so wo ho enti sa ntuma wo ho nyina ye wie a wade hye Nana mo a omusumwo enso wadaroma ye nche no ntimi mfra bi no mu mfa me so na twa wa ye fe nana awo fe ma na say Are not fractal? Are you be a fractal from? For the other for Doma make say when you share obeka. Osre nyankopon hira de mawo. Say rade mawo ba wo.
sada ne dan nyinaa wo kai no na wo behwe no de bia wo homti tonso hu so hu wa che wasran kwa de oni se kon da wani amo kuntu wasran kwa amodi wo de ma se rade ma nkwa amodi wo ne gina pinti na mo nkonko den na mo din kunim ne se ebika Asantehemaa ne akoga na men nyinaa badaro ma wasran shira de ma se ya me shira wo pa danasi akasa ma me die na so samia manka me ma me do a odo me pa se na se ya kra no one be kasai so wa fe me na mi sre ne se we die enche bia ono a obehu me iti ene ba ma be ni age na medam wase mo hwe me ma me kama ahofe no ne de echeda ai misre ewrade ma no on to ne kwam on ma ne nyini nche no tenase no tu yefo na said o si doye no yesuso yefanye adesua ye ni nipa soti a yenso ye bedo no ni aye niema efata ama nipa ba ma ba mani age me nim asamo a meka aseda na me so me da no se tembia na ewo mu a otumi me efre me ema obisa se me hote sen ti me da na se bebri me da na se minim se ne mpa ebo etar machi entina me so bibia maso mu won kra no ayeye nana obaso so no so da wase on the adra ne no won ntem de ontime ka osi oda wase pa odo a wode do no mpa ye pa de bia wo botai na chi e ma ni bia wo ye bia eyeye no ono ntem do de onim oda wase pa se de bia wo so kai no empa ibom oda wase pa nyame nhyira wo no ma nkwatenti ahodi wom na to tra na de bia oba o matu se ya no anjo no hu an na ni age to oda wase pa nyame nhyira wo se ni nyina ti odi ni doma sam tu wani so so wahwe waye bibia ma no ada na no so oda wase se de odi na de o ma ne media de se de tu na nim na so hwe ya be ye ma bibia ye ko so ti ni nyina won ko ye so wu ti ni nyina to no so da wase se de bia o so dwene ni na ja na busa de tu we ni ma na so aya ma to no so patente a ma ba se ra de ba mpo ne kese wo no mo ba no ma kwa no de wo na de bia o so nya wo tin de bia o tu ne nsa no nya se be sra no be hwe na be nya wo de ja na so da wase nana sinu nyina wada masi na bishira mu nyina na pacho wada ma se ma me se ne wosikai no so ne ni age pa enti ye beda mo ase beda nana no ma chanko ye nyina ase wada ma ase me fanto ne ma me ani se race course o ma na sote se anache wa ne dom ehia moa akosiesie wo kama aye kwan soso ama wo mu a wo free hair kwa okwa akobie ehonom ama nti ye di akire ba ye no ebepie na ya kotwen ewo anim ho na one ne maame adi edem nkomo kakra bi owie a na wagya ne kwan na yakogya no na akoye sede race course odija no akoye ne kama akobia no ama na chewa ne dom osi wada roma chewa ne dom e di adesere de ato n'anim wa hwe wa ye wasiesie ho nyina kama enti omu ye wie ye na na oso odi n'ani e ba be hwe so oso an adwuma wo ba be ye ye to ono adi n'ani e kwa akohwe ti wada roma se de oba ye no free hands so a obekọ udwane mu akohwe se adwumadi omu mba ye ye no so ma ye no ono adi n'ani akwa akohwe ti wada mo free ha na mo dom ni be pie no no wadi nkomo kakra sa na wakọ race course na akwa akohwe adwuma no na la se wate
so wate a ɔda mo ase nso